Dom TV kase na aguswa ehwe na afi yen fa yeni entre Akyem Tafo no hena wo honom da sibre edusi piasa wode adesere eto Ghana mampanya be de achi Dr. Bawumia no sese Ghana dehye enya no mugide to abaye ma no me odi nkonim abato ni modi a omomodin ya se wo mokoko research institute ye no Waterfo no obema na sanso ye adwuma bie Akyem ohankono ene aduasankono mu na wosi Koko Research Institute Waterfo na wono mu adwuma ne se wo behwe koko a wodua se be ya ebetumi anyine yie na afi sempo enyarewati susu a wohu nrupa wode beguso na mfie bebrenie no wonom ede adwumason krom honom a waboa koko akuafo pa da sebre edusia piesa eye Akyem Tafo hene wode ato adwumakuo yi animu se ehu behia se wonom adwuma a woye no obeyen sesan wo mu se be ya obetumi abokwan ato no mama mmabunu enya adwuma ye krom honom se oman no ajapade kese ewo tabu program ha me na nanu ma Roma 1 mile square ema ye de chichire tata mremre na West African Cocoa Research isi abaye Cocoa Research Institute of Ghana ehon mo ahoho ni no ma ekoso wo ho no asumbuye anu so na ija Ghana cocoa board cocoa red exactly ansana cocoa hu tutu bia bekono ehon ewo ne mo pele meso nyame bua na wo trako nyano so a ma wani bra ho no sawa ma wani bra ho no efuse emratie prayer ipati enya duma nyoni a ehon so ya tutu no ma yi a Abra Dr. Bawumia kasa wo dwumadie fufuru ase wo si no ya wo fanti akwa South Mansini mu no wa hyebo se wonya kwanya eba bedi man so a wo ba beyen sesan bebre wo fom agudie tuo mu wo krom hono mo na afei wonom a otu fom agudie no ma wonom mfidi a obetumi ade aye wonom adwuma ne yie. I will be involved in the licensing for every community. The person yamamo minerals development bank ene yamamo common user facilities ene said they mu use technology bia minus me use no all the tailings no umunya only 30% of the gold from it, but yet the machines better umuye remove gold now they will get 90% of the gold from those tailings. It small scale miners you formalize it the whole regime. Kojo opon kroma eyofo ase ayerebi emra hyebedwani woko dwumadie na sibia wono so ede nsem bi eto aso ye ne mpanimfo bebre aye adwuma nanso upe opani a owo ahobrase edi wanimu a eya sempai sanse onyiyim se we yo hemba we yo hiani we wo ska we free hase oka obia hye ne yam no wanya ahobrase eni ni pakro aye adwuma na ahobrase enti se asempa na se wo pekwan amanate wo tirimupo wo adwenkyere no de akane de ho benya brama na watie wase